What for un coin? Wodo moko eko ene ablafo nti edwuma ye di ni se ye bo yewura ho ban na sabi o yewura wokọ ne crèche eti ka ho ban bo be bio ne hiama no dabi yewura oda ono wada o kasi yewura kwa mente wase wada da wada ne se ese wo okura na wo no wada ye de ne ko eko kanana no mo ho a na che se yewura enka ye ho bio ani ebeje se we wura enka ye ho wawu ba se die yewura da o se ati oni ye kwa ko yewura ni echi eno wada ju ka che me be ni se mi wura amente ase wada na me bo no ho ban enti yen hwe wo bre ni yen amanfo a ya ba me ka se do ma ba eni abrafo dia nhihye na momude agufa mu a ne akufo ko na ba no nsusu be da mo yo me da obi bia ase obi ohwe bia ni ba bia di kudi bia no ye disre mampoma ane akirihwini fo mo beba se ye so mani die mu a ema no wo ba asomade amo ani wo mu nche ne gugu mu kowro onu pa ko beba ba bia da sebre ye ja ye wu akikura na mesrew emfa asomade ema ha ena ya branti o ya baba wansana wo ba ye mpam ema ba wantra na o mahye no amamre ye mfa tra nko yemfa tranko ena so kwa ko yewura nso so a ukochia yewura ese utu duku na hu samamre no ene yeye na obreni a wo border sibre ho ban no se de waka wanim bidie ene ye sa afade ye hye wo na obetimi ama emu nkyeremu kakra ni ba chonkyeremu ni de entini ye bebre ene se anse ye wo akwasi broni wo soldiers ye wo mo makata wo manim ene wo mo mayi wo manim nti ye de no da se be ye bo da se be ho ban no o se yeso ye kata yanim nti yanim ni yakata no ira ebe da se afi ni acha se nti na prepare me ba yesa no be di da se pa na nka mo bana nyema ya de hye na no ebi eniwa ye wanu yi nti ni kon se ye da nti o se gina no so ekopem se ade be kina na no be san ba kura ya da su kopem se ye be kura na chi kura okay ave ye hwe mo ahofama no de esoti mu odi amode ma no oh a chan de e wo mu chechimu on se ehwe bi mu a ebi shewek aha obi so shewek ena black man so no ye ni so e kanisa ye ni so ye abla ene wo ni njo te se dia hini mu pepe sa na tie sanete de ekura wa na se da ko mu ye friend sen we ye friend ehyeto a ni e de hye ehye ade bi a epam sunsunboni nti mo na wo shi no nti so we ha se ye hye ne se ye duru ahemfo nanimu a obi timi de epeja o montoma ehim de eto ebi nso na ode nsa akwa ha so so ati ase ti ye share to me boni bi anti me sa pam from boni sa pato na efi mamponkro yem mi fi mampon esen efi nsuta pamto ade e wo ye chi ade fita ye hu se obi fa so a na se
ye tia no eno ede pa na techi ase me de hye ene mpanimfo kan say ewie bi ena ko bi cause no ahempon na tina so nti se wo nya ahempon a woni wo kan say wokoso ena secondly no oba ni kan say wo fro gina so because oba ne say wo gina so a o blet mi twa a ma bi nti ade bi a tumi wo ti ye be ha echina yame ado ne say ye na na opem so ba eho ono ne na mpanimfo abetina na tena nkonya ombetina oba oda so bu nsa no ye mfa so me fan say obi nimo na obefa so no enya nsunsan so woni so oh wait okay so nimu dia ene mpani kan say yese na nanu aboso mu dia say aha it is onimu a wait me aka say wait me aba say oh fun ba wi ni na say ko na so dia Rebecca nano Fred efiada nyumla ananu ma konfo edi agro no e ma ni ko gina so e ma me kopam wo ise wunni mu a enye obo apaya yiri yese obetimi enya kan say fafi wo me kan say fafi betimi epi maba na oba watwa brade ono nso de otimiti na na me di kan ka che o say eho ahempon etina ho ha enti wo ni kwa se ko gina so so dia say say nya ahempon a ana say ohene so ohene kra no one na ahemkwafo no omo so ohene ti bema na ahemkwafo ti so atia say di say onya ahempon a woni wo kwa se we de ofro sa abanya yate awa penimu a yene ntwe nkomo ene wa me yate no ma bi ase yesa bi hia ye da ase no adaje so me da ase ebu ne hia ene anopai Mejo swewura. na bomboko de Nyame adom ye ho ye na moswe. nyame adomboko ene ne toso damienu ewo da asibro sebo su dot ye no na obae no se na hu ne masifa na obae nso no niema ekoso ha no se na osifa no Oh me bae no mani agipi mitfra asante mampo ha. Mitikrom ha. Mikrom ne asante mprimodumase. Me ye fonton from ehne ye di akonya. Na ebedu ye no se de nipa si abodom pem obi ade ahokeka. Bua mana na yie na koso fe keke mamponfo ne adofo akire odo. Na nipa nso so wote ase a mfa se niema obeye ne na ma BBC a enipa bebu aba ye na ye ne tie asumtwem onya keka bibi ha ona akọ no ho a ompampam nipa obe adwene bi o se ode ma obi o de be ma wo na de ma ye ni so gi ne ho kese pa ye galamse aka e ba asante mampom otimi tu ne na si so antimi amaso no e ma mampom ma no o ma ne je no pa yi enti mismo se no so ka ho bi na ma adofo fifre chichi ne mente nyina ya dai aba o mo bebo ama adwuma na ya dai akoso ama na ye fe enti se yesusu ye ba ya yesusu ye ba se be beta adwumade na ti ama na akoso na bibia ye toti e wa asumdwe aye kama aye fe aye kra be hye sa bre se obi tie na onu ha metunu fu se omomodin a no ntumi ka ye dai e fo na ni mehye na ni so ade na se daachi bi no so ka bia ye dai a kire nchi tikakra metimi aka na obae no watimi akọwe da asibro sebo su akọwe na ni echi patron ifi ho na ebe omo ye ne kama ho aye fe ifi ho na ebe bia ye kama ene da maso pia na oso odi ohima na ina ifi patron from na from poma na from poma na ohima na kurube emprem odumasi ndumasi patron ni odi se konko adansa fonton from himani pia na juju that's all madam mache ja na wedi ene eye de tosu mienu ewo eye dasibo sebo so tosu mienu great OPC ene dot yi no na oba ye se na si hu ene masifa ewo ti yes yo mi dasi bre ye aside ye mekani se enchiri obi bia mra mehye se de
amanneɛ ne amammerɛ etie ɛwɔ Dasebere yie ase. Esan sɛ mfie bebree akyi ni na yɛhunu saa deɛ no bi ɛwɔ asantemam ɛyɛ asantemampo. Pasɛ ne deɛ sɛ ebi asi a ɛyɛ sɛ obi biara a ofi mpɔtam ha deɛ otimi tutu amika na wɔba na wɔbɛhwɛ sɛ deɛ amammerɛ ne amammerɛ etie ɛwɔ asantemampo. Na ɔbaayɛ no mohwɛ ɛyɛ ɛdɔm ofi akyirikyiri abɛnkyɛyɛ ba emu no wotumi bopia nkɔhɛ Dasebere Osebu nso n'ani akyi. Pachawan. Na ɛhɔ no nso so no yɛ meka kakra ne sɛ wokɔ nso so a amammerɛ a ɛyɛ sɛ mpanimfoɔ de atoto akwan mu a ɛyɛ sɛ wodi so no ɛyɛ sɛ wodi so. Yɛkɔɔyɛ no abrafoɔ no de yɛfa bebree mu na nso so no yɛtumi akɔhwɛ Dasebere ne ho ayɛ fɛ pɛɛ yie. Nti ɛyɛ amanneɛ ne amammerɛ a ɛyɛ sɛ asanteman ne nipa a atwa ha kuro yi mu nyinaa ahyia no obiara tumi nya nkoduro na otumi kɔhwɛ bi na ɔno nso anya bi aka akyerɛ nkyirima. Na onkonya din ne baabi a ofiri Adaworoma. Pepakyɛw mi fi Asante Mpirim ase. So udi nkonya hɔ ana. Pepakyɛw an nkonya din ne fontomfom. Hene ɛwɔ otumfo Dasebere efie ase. Timuna fontomfom no. Mo na esie na so. Na ka obetumi aka abakɔ sɛm kakra bi fontomfom no akyerɛ ani atif. Bi de kakra menim ne sɛ fontomfom sɛ de nkɔla afi na yɛba bia yɛ mpanimfoɔ no na de menim kakra ne sɛ yɛsi fontomfom hene ɛwɔ Dasebere ahemfie a de menim ne sɛ wo na sɛ program bia bibia ɛkɔ so wɔ ahemfie ne fa saa fontomfom ne ho a wo na kwan bia so no wo bɛkɔpɛ nkurɔfoɔ ne ade a wo bɛbɔ fontomfom no anam bɛsi so ama Dasebere abie kwan mu ama Dasebere atimi ayɛ deɛ ɛsɛ ɔyɛ. Nti yɛka fontomfom no twene kɛseɛ tenten na atiefoɔ sɛ mahu bi kan a ebi na wɔ me nsa benkum so ase ewi a cameras no bɛkɔ no yɛakyerɛ mu fontomfom no na kyerɛ sɛ mo na mudi fontomfom adeɛ ɛwɔ mperen ɛyɛ odum ase pia ana ne yɛbɛda wase ɛne anɔpa sɛ munya abrɛ ɛne adagye ɛde ma yesu yɛda wase.